Amen. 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 Mechia obaade na konkronfo ewo inaje nkwapa Messiah ne din mu. Openi yedawase nyame enhyira obebre. Our redeemer so adwumayefo nyinara echia obi biara obaade ne nhyira mo. Fasa kwanya Yesu chia metiefo enyinara obaade ne nhyira obebre se da biara da wode wo fidie no eto our redeemer maye nyina ye ka bomu eche obaade no ase. To aso frɛ wo namfofo no mo me kai wo se enche ne yaje nkwa no eba obonefo no afo so se wiase we sei se wo hwɛ sane e onyame nipa no benfo no hunu ya se obonefo no di wiase we sei ahye bibi mu ti se train ena wono obonsam ena aye driver wo drive di train di America pa sa ne wiase we ye hunu sane na Isaiah kan se bure na asase burie paye na asasi paye asasi we tonten tan se saboni wose ne maraton aye ne sudu Isaiah 24 wose se hwiase ya enye dai ensori biem ni aye wiase we sei akuduro no nyame ba enu nti ekai me no mienu se obonefo no ena afa wiase we sei sa enu nti etwe adwen susu ma yete ase se ye wiase mu abakosem awieye mu ena ye wei wiase we sei ekona wieye nia ekoso nia ye hunu nyinara no kira saa se ewiase we ekona wieye Satan ani abre wo ye adwuma sane wonya adwuma saa da ane o say and Satan is working as never before wone na bofo nyinara de won ye no wo ye adwuma wo yire no se obeye adwuma sane wonya bi da de adwuma na wo ye enye nhyira ne adom nya nkwagye no wo ye se odi ma nipa da bi na Satan adwuma wo ye ne se opese wo sei mi no mienu opese onyame no mienu o fire adwene o yi adwene firi ye na je nkwa Messiah no so kire se ye di ada ye nim daache no obonefo no pese ye nya sa yi die no enti o fa kwan biara so se obeyi me ene wo yadwene afiri so se wo ma ye nkọ heaven da bi waka ho de ahwepen wonim sane ho edawo no esitie enti Yesu bosha wo hye me no mienu se ema wakoma ntutu wo de wonamu no ma wakoma nsine so wadwene nsine so no na wokosiesie baabi ama wo wi obeba befa wo no Satan pese ofa kwan biara so edi awerɛhoɔ edi esu edi abayare edi yare edi ohia ho kyerɛ ema wadwene efiri so Satan ni ho huye hwɛ ne yie pa but ye wagifo bi a wɔkyɛn Satan wɔne ne yagye nkwa Messiah no na wɔne na ɛhwɛ wo ɛno nti ene wo ka kyerɛ me no mienu sɛ yɛnhwɛ ye be careful ɛwɔ ne awoyɛ no wɔ wiase ho de awoyɛ no wɔ wiase mu nyinara hwɛ yie wɔ ho ni ene me no mienu obaade ne pese ye ti ase no se yenhwe yie e wo niema bi ekoso wo wiase ekoso wo busua mu ekoso wo wasafo mu ekoso wo wankasa wabrabo mu hwe yie pa ma ye mompaye ye da wase ye na bankase ye hene ye nchem ene nso ye nsem fata wo ma ya bankwam wona wuwuo no wona ekro no na ye nchen wo mu wadomara kwa pese ye sesa pese uso ya no kan mapa no ho ye da ho ase sa akwanya soronko a wodi ama wakoa de bonye ni nso se o san be ye mekasa hono akwanya a wodi ama yen ebo our redeemer so enhyira ntuntum enka wodin akwama a wodi ama yen ewo YouTube ewo Facebook ayeye ni aseda enka wodin obo ade ye wo wanim ye srewada fa yen fom so ne yen bone kyeye Yesu nkyai ma yensu yentie nsam yi bi na fa wo nkonkron no a ema wo manya wasem nti ase no fa ma yen na yentimi nti wasem ase no kura ye dadwene ye hawo no doso ye hunu ne aye mfamfa nenso o ma ye ni daso tumi rura ye serew kan ye hunu ye nti wasem ase imo ayarefo nyina hye wonsa obi biara wo hawo dadwene amane biara no hye wonsa Shayama ewo hunhumu desi sanya brabo ni Yesu na yensew uyanaje nkwa Messiah dimu amen
Araformo, se wo hwe wiase wo ya bonsam nani abre. Wahunu se, na no na wo ne wo yere mu ntam ye kama pa. Na mo ne wadanfo bi ntam ye kama. Na wo ne wo nua hwe wo do bia na wo mu ntam. Wahunu se bretia wa bi musika ma mu ntam atete. Wahunu se bretia wa mu yere a wo wo ntim ntam atete. Wahunu se bretia wa mu no asam kitwa bia ma abusua no mu apapa ye. Wahunu se bretia wa mu no yamfa wansi abusua pani ntam mu ntam apapa ye. Wahunu se bretia wa mu no asase bia wokoto ya yaton ama obi no wahunu se ama wo twemanso ama wo mpai bompo ayetia. Sabu dwuna niema bia ekoso wasetena mu ne ho a wonti ase. Wo ta sumbusa se adenti na me ye wei adenti na we to me. But me pesa me kai wo se enye obi biara wo eye Satan no de di wo kire wo hunu mmere ye bi wo hunu ba bia wo bo a wo betumi anya wo eno nti na wo bo ho pam wo de yare ato so mpesa wo hu to wo na enso me ka kire wo se wo gifuo bi wate se yetimi atie na futu atie ne nsam a na yetimi de ho ama no kware mu a oh nyame ba me pesa me kai wo se enkai betimi aye nkonumdifo ye hia de ba akopɛ se yebenya nkwagye ye hia de ba akopɛ se yebenya yebehu ye no kware nyankopɔn no se bia wo kan no John chapter 17 no verse 3 waso we ni ade ye hia so behu no kware nyankopɔn no ere ne dropa Jesus Christ awosoma no se wo begye no Yesu Kristo mamu da ho no kasa kire ye John chapter 14 verse 24 de wotima sem wotena mi mu na wodi masade yeso no oh meja bedo no ye beba ne nkyɛn ne ya be ye ntena bia wo no mu nyame ba enka awre ho itu betwa wo so itu betwa oh enka ye yaw ne amane aye wo mu yi no enka su atu betwa nanso aden ene ye frɛ ho Kristofo aden ene ye frɛ ho asorefo aden ene ye frɛ ye ho se nyame achidifo aden nanso ne ba nyinara enkoyie ene ma ye basai nyame ba Kristo tumi no umie no fu bre biara sabo odwene ne ma ekoso wo wiase we hu a enka me no umie no enka ye besi adwene pi ka ye be frɛ papa se papa fi se bonsam ni abre nam nipa so di wiase di Amerika waso hunu train kese bia na ekɔ train no di Amerika pa na dia ohunu se obusa abofo no se na why na dit say train yi tue Amerika sei na die na wo train yi mu wose ye wiase na obonsam afade agu bibi bu ti se train no a wono na wo ye conductor a wo drive wo de ekɔ Amerika sa no bonsam ani abre wo de wiase di Amerika wonam nipa so won se wo hwese na edi se meka ye no a amane ma ekoso nyina ma ye hunu se the Bible Jesus Christ no ankasa na madisem etidumi ansa ka kire ye nchemu dumi no kro nyina ni nyina ba mu kopim be se du nso no wo se ewiase tumidifo obe hye nipa hiafo enkitwa ne akese asikafo adehye ama ye nyina ya ka bomu na ya so ya yohoni ama aboa nkrante epra no nyame ma esa miti ye wie o san ka bomu ye wie me pesa me kai wo se bonsam nhyehyeye no eye adwuma e kire yen se wiase we se no e kwa wieye bonsam mfa bosonson ni so medada nipa na emom wo fa Kristo ni so e na adada wiase ye e de senti don so nchemu dum yansa kon ma ehunu waso wonyina ne be ya adwenkro obi biara hemfo ni ade nyina abai so mpanimfo nyina wo se eme dunu ni ade no wose wonyina ade wontumi be ma aboa no ene wiase nyina ade wontumi ama sa Vatican yi nyame ba me pese ye ka ye ho se obonsam nhyehyeye ewoku etwato amane etwato Kristofo amane hu etwato no emu na ye wurei ye be da nipa nyinara asomdwe ne ye pe ya hoto ne ye pe yes. But dear me person me no twi adwene siso ne se saa niema we koso Jesus Christ say but modin se ubetumi ama wabrabo mu atie ne wonya ne nsa no Kristofo bebo modin se ye ma boni ye ne boni ni agro
Ye be frɛ ho sɛ Kristofo amapa. Na ye de di sɛ ye Kristofo amapa. Na ye gyae hyɛ utiri hyɛ wo kyɛ no. Me na ba akusi abontene no. Akristofo wo suban bi a wodwene ho a wonti aseɛ. Nyamema. Ebere drusi ye nya nipa bi ti sɛ Shadrach, Meshach, Abednego. He said, San sensem wadi sentudumi ensati donso ebi asipen Daniel chapter 3 chapter 6. Oyini Nebukadnezar bomodin se obeka wiase nyinara abom. Na oka bomu. Oton safra mantam ahemfo ene lawyers ni ade. Woye honi kese di sijuru asase so. Sa honi na wiase nyina eye amasa aboye enkranta epra. Nyameba Nebukadnezar puo nyame asem. Woye wono ankasa ne hyehyeye. Se moti woduro gya sanku sambuka sanku ni atentaben mo. Monkoto nsori honi a esi ho no. Shadrach, Meshach, Abednego ankoto. Kai hunu se asofo mpempem kotoi. Ahemfo mpempem kotoi. Jufo mpanimfo kotoi. Nanso Shadrach, Meshach, Abednego mrantie 18 years going emofra. Ejina mo njidie mu. Free say, womma won ho kwai. Free say, Daniel chapter 1 no kire me say, wombo won tirim say womfa wo hini nuane wo ho fi verse 8 no. Kire say, emrantie wo ye mrantie a, na womosi won adwene pi. Say ye konko asom mu de, ya be fa ye wonom mfam, nanso ye be si adwene pi say, de be koso wo man no mu biara ne ye bi. Nyameba, ne ye koso wo wiase hwe ne ye. Wo ye Kristo ni, wo kwa asori, wo pe heaven na akọ. Meni yanu adofo no eduru bre wo se wutimi pa ho achi bo wadwini po se ewiase be ye den wo haw beba na enso me mo adwaman da ewiase be ye den wo haw beba menyimi kuru menyimi yere menyimi nanfofo mada menyi awurade asem mada me so awurade asem di aye adwuma meye no kwafo wo masentene mu meye me no kwafo wo musikasem mu meye no kwafo wo mabrabo mu meye faithful ama minyankopon no nyame ba Shadrach, Meshach, Abednego to be Jinaya. Nenya sabre noa. Na samye manikos. Nebo bomu adwene pose. Enuane ahodo omu ndibi. Ensano ahodo omu numbi. Abrabo ahodo omu mobi. Nyame ba eduru bre wose mene wo yesi adwene pie. Daro so asemra o. Nanso Daniel se e wose me bompa ye. Ugidie ni sei. Obutaye ni sei. Se mehwe Lodatosia ensakrika ye na 2016 page 50 and page 120 no ya abra ho sampa ye se bra na wo ka abortion ho asem page 15 so na wo ka population control ho asem a na sa nyema nyina timi abamu a na ekoso a kire se eniema wo ensakrika no nyina ekoso pepepepepepe e woda kwai so e kire me se Tresemu yino ye be yato nchen. Tresemu yino ye mfe ni dwuma biem. Tresemu yino e Kristofo nyusu biem, e wiase nyusu biem na adan na me no mie yam pese ye de ye ho pe ma Awurade asam ye sua na atena ye mu. Because ye nsua biem a, Tresemu no betena wo dan mu a wo be wo. But mu asam no ye mfa nya dwuma wo wiase. He says wiase mu ye hunu se nipa edoso wo wiase a, e de na wo se ye. Wonyame de bibia hye nipa nsa sa me ye ka no. Se wonyame bo wiase no de bibia hye nipa nsa enti nipa se ne nipa timi create car timi create bibia no se ne nipa etimi eye niema bebreye operation ni ade no enti se niema bi koso na echia yetimi tenetene no ye niye se do so yetimi ti so se busu a yetimi eye ne pepepe eno nti ye be makwai wo niema bi mu eno nti na 2020 no ye ma mercy years obi biara opeso ya abortion on kan boni nyame ba me pese ye ka ye ho se ye be yitresem na to nchei ye be ye Awurade anu asem ato nchei eno nti no e wo se me ene wo ye si adwene pi ene e wo Awurade asem so yes no kre he said akwanya no a ye wo ene sabre ya ye ni akwanya bia biem nyame ba de ekoso na ehu tresem wo nya bibiem wo nya bibiem nti na no wo ka se say no enam niema ekoso ne ade nti no ne sa nka mu we ekoso nti no freedom of speech ye betwa mu kire se wontumi nkase ntia obi gidie wontumi nkase homosexual ye
Yameba, ma ho kwai wate. Ma ho kwai. Last week ni e hwa ade bi. Na yewunu se ebere wo ya yo mu ye britia wa bi. Onyame pese ne ma edi se Christopher amapa. Yehunu se ne leaders. Nyame ya kandifuo abatai. Ene onyame ya safu mu akandifuo. Wone kura Bible mu. Botaya wonyame epa wo ye pa ne ma wo disi wo na nisuo. A ye firi ho. Wose ye manwan ne bo ahwete ye ma ena ye na ye manipa ntimi ma Kristo mu firi se ya brabo enye. So yetimi akaya asema Paul kan ya of 1 Corinthians chapter 2 verse 2 wose me bo mitinu se me ba mo nche ya me hwehwe bibiara gi Kristo Yesu se wo bo na semue mu no me ba mo nche ya Yesu na me pese me hu no nanso ne sa kandifo nyinara eko asori mu a hwa asori hodo aka nyinara de ye pefiri mu nche ni sika de ye pefiri mu nche ni kire se eniyeme bi ehu nyama nipa nkwaje Yamiba, yawa bibi ya emfasi kanto, eye nkwaje ya menkwaje. Eye abrabo pa ni subampa. Ye hia wonyame nso ano fi se ya ewie bremu na ewi. Wonyame yi ne ma. Fi se niam ekoso gina di ho adanse ye. Ti nyame ma, eden na wosame ne wo ye. Eduru bre wosame ne wo ye ma ye ho kwai. Na ja ye pemu ma Kristo. Fi se ebre boni mu na ye we. Ani hwe otumi hwe oposu ye womu se na Paul to Timothy ofufi se Timothy na wa Paul no se wonya safu no mu kandini Paul to Timothy odofu efa paninyi ye ni ade ho ye hunu subonya boda na di kire wo mo ye be sheda abaso panin akandifo ye ni ade but Sabu shed Ezekiel chapter 34 no na wo da na dia me hunu se wo se ya dufuru pefo ye leaders ya batai ya dufuru pefo ena ya bunwan na hitiye ena ye pese ye nya ye hunti na hai wo de afutuo bi Paul to Timothy ofo no o kasa kire nkokora ne mrewane wona wo asafo no mu eni wiase nyinara Titus chapter 2 wo se nkokora eni suna ho wonanim enye duru wonadunu mu nso enti ani won ho enye din gidie odo eni buasito fam wose ma ho nya din akokora ne abrewa wo gidie eni buasito fam ma woni nda ho ne tete mofra no ma woni nda ho ne kire wo Nyankopon ema ma woni nda ho wo nyamsom pam ba de ne hwe nkokora wo wiase hwemre wo wiase ena ko baby ayese abrowa ni nkra ne akokora ni baby hwe de ayeye abrabo suban bia ye wo mu akokora ni abrewa hwe bra bia ye bo ye kan dwamansam a je na ye wo mu kase pa enti ye mpese ye nyini da baby won finhia bio wotwe na enso pese wo ye ne ho se won finhia du a Christopher tisa a Christopher ma wo ho kwai e kire emma wo ye hunu se won ye mpanimfo e kire bofra nyame ba wo ye panimu wo woni ema bi ya wo se otumi kire e wo wiase abrabo famu e wiase hunam famu niema bi a e boa mankoso e niema bi atimi siesie vise na wo kan wo se merewa enso emu won bra sede e fata enipa kronkron woni nsekuro wonye asadwam on kire sempa no enti merewa ene nkokora wo se momu ni nsekuro mamu nkeka nsem mamu ntwitwa nkontompo monya no kwafuo mamu ankasa mo mamu nanano mo e wa asafo mu wo wiase mo nkire wo mo na wodi ate mabaawa adwiri mu ama won akunu no mo ani wo mo ma na wo madwena dwempa edi aye wo fie no eyie edi enkokora ne merewo ewo krisosum mu enkokora ne merewo ewo wiase enka yensusu ye ne yadwene ne se ye betreni mofra no ye betreni mabaawa no ya brabo no be yi kristo yesu ya kire
na enso ne se wo Kristo sumu a emrantie ne mabaawa yentie kokorafo yasam kora yentie merewai yentie mpanimfo yafutuo baabi a wonam no baabi a wafa no hotro wafa hopei wahwe ase bebre pei wo hono enti wotufu atie okasa kire watie tie futuo mini aba ma enya wo se wonyini kya wo ma papa wo nim de kya no wo sua de kya no wonyini nuru no na enso wadwene kire wo saa wontie wo maame asem tie wo papa asem ebeye dey na wo watimi atete wo ma ene wo waware yetimi akoyi ado wo kunu no nyame ma ebra wo mu tu yemfuo yi no moma yemfa moma yentie na beboa ye ebra ma me no mu tu yemfuo yi no ebra papa no mu tu yemfuo yi no edobere bia na de mpanimfo kan na ede yie se woni pani adue na enso ene ye mrantie no maba wo ya pumpanimfo yentie wona futuo yemfanya he kra hweyie de baabi a wugina na etro wo hwia sia wo nsori biem ma wo kwai na sachara wadwen ebere we ne bra e wo sa abrantie wo yi wadwen free wiase sika ne ade kire se me ene hwede mrantie ne maba wo ye bato bre bia na madwen so akoye sania ya na amanfo ye no ye makwai ne ye dia betena social media na ye kire kwanya ye fa so nya sika enti abrantie yakora ketwa no e wo so ofa sa akwai no so tre nwuma e wo asafo no mu kire wo mu ma me papa e wo fie kire wo ma me papa fi se ne wo mu sua no school mu no ehuyie enu nti na oba abrantie na sori wo so oba baba wa na sori wo so fi se munya bre ma wo ntrani wo fie but abrantie hweniye anything I want to say no catch them say kai wo bofo wo mranti brem kai wo bofo no sa bre we say tie wo maame no papa sem waja ene wo na wo na wo sania na proverbs say ka no oba akokora oba bre wa ebunanim tie no pa enya wo say wa university enya wo say wo nim de enya wo say wa doctor's degrees ahodo enya wo say ba bia wo dro papa enru ho maame enru ho de bi tie no na beboa wa ware yemu ebeboa wo Kristo sumu ebeboa wo adwuma semu ebeboa wo asetene mu na ebema wotimi adwane eniema binumu enye srewada bomodin se obetumi asachira wadwen obetumi ama ho kwai na wajai wo pemu ama wo maame awofo nyame ba pesa me kai wo enche ne yendimafo no ba enu nti me papa me ne me papa be ka kire wo se abrewa ne akokora bre bia wo bo no hwani ye ni awo ya ne mrantie na yesa enti twon firi ho onsam keka no mrantie ne keka sansam no twon firi ho enye nsini basabasa ne mrantie na yesa twon firi ho na ti wonfo tia baba wanfo manu hunu na wari yesa ne yetie tia baba wanfo fi se no emra hodo aye hye nyina no be ye ebe makwai manyinse yiguo ni ade nyinara tu mafo nyame ba Kristo Yesu hwe ye afutuo ben ye de ma wo mo ekwan ben ye fa so ene won kasa ye hwe ye nante ye ye hwe ya brabo ye ye hwe ye kasa ye ene ti wo se hwe ye be careful asetena wotie ekwan ya wo ne wo ma wo ne nana no fa so na wonyame hwew fi se wo begina dakuru bi atemu odwananim obofo ni di wakira wo twere de wo ye nyina baabi a esenka wo kan sempatiti abofra no na wo gina ho na wo domino no abofo ne hu abranti ababawa baabi a wo koda he bofo ne hu wo mo twere dakuru begina temu odwananim ho no Yesu ya wo ye lawyer ne nya ne ho mfaso biara se ya ma ye ho kwaye a fi se Kristo Yesu ama mu ada ho no maka kire mi se Mark chapter 16 verse 19 was Ibrahim fa no ko so apɛ ko tena jane nsan faso won se wo di amame enti hwe yie ka wasam kire no wo hawnya bebre sani amane a wo mu wo hiane yare a wo mu ka kire no aware aye basa no ka kire no wakotena jane nsan faso won fa John chapter 2 verse 1 and 2 se me yebone a me wo hawa memra me mutu na me kan kire no wote jane nsan faso won ma wo di mame entemade ye janu ankasa na ye enye nipa ye enu sofo Hebrews chapter 8
Verse 1 and 2. Hebrews chapter 7 verse 25 tell me say, enti so betima jobi biara. O kan ni boni ne mfom so kire no. Obi biara boni a kire no. Obi biara wan fa ne maba wa bre no anhye Kristo animonyam. Ni nkokora bre mu. Ni miri wa bre mu. Wodi nsekuro ye niam ensem fata no. Wo se me ka kire na wodi be kyeme. Nyame ba ebre no niye. Ebre bi ni yanim biem. Ebre bi beba yentumi nkasa biem. Die ye yentumi nya biem o. Enu ti nne na esa wo ma ho kwai. Oh, egani tia hinwa no so. Egani ti ho no mo. Daniel chapter 7 verse 9 going. What ho no mo wo bebu yaten. Oba na be gina ho no mo se judge, se lawyer ai ma me no mi no. Nyame ba wo gina ho no mo se ne de me ka kire ne biara no obetie no wadi ama me. Ka obone no mfom so kire no wati. Jeremiah chapter 16 verse 17. Wasi when you say, dear war yen no, what's yet at them we done sworn. I'm not to 40 general water to Manuino. Jesus Christ, it's one more. Won't you mammy say lawyer, you know? Oh, and Kratanu baby. Yami yen no treble trebun Kratanu. Oh, baby, I'm meaning to me for me and Sierra Dissan say. Baby, I won't mean in our true. Yami ba heady and a maye. What training in a woman? David catcher and say what training in our woman. Maraki catcher and say, me won't kay young woman or honomo. Sam will catcher me say, and come one was a medina a cable. Yamiba, Abrabo Bay, na minu me and we have body net, Suban Ben yeden a dear. Was say, no many shower are crying in ara. A hintame, woman crying in ara be bearded home we a hintame. Na wana mumu yo enso eso enkata menimo me boni so nkata wa je nyankopo animo ni nyinara wo kire wo hwe ni nyinara satellite dami so dia mi ko dia mi banyina dami so obofo de be kasa dano wo jabi hono no owura hotel woni oba no koda mi hunu no wo jani ire hono no oba ni dan mi hunu no ebra wo keka nipa unsam ni mi hunu no ebra wo bobo pomane ni mi hunu no nyame ba mi yama no sei ni enene ni bra e wose me yima no sabre wo ya me lawyer yi wo hoi na wose me timi ka kire me san se ebre bi be ba adi senti dunkun kire me se obefa atade kokko bi ahye na wasori agina se wotemufuo wode makatua be bre me de me ye nyinara se me tie atua se me antie na se me amfa na se anya adwuma emfa ho se me kwa asori emfa ho se me ye pastor emfa ho se me ye evangelist emfa ho se mabua sori si asori dai na ma creating nyuma bebre ba asori na enso be ka kire se bi onim me wode makatua be bre me se ne me nyuma tie makwa yi hinta no me kasa hinta no me ni ye wasi hinta no da wasi me boni so nkata wananimu o na me ba ade na me ye ade na me de me nkwaje di abre enti wasi je wo hwe firi me nkyɛn ne so obehunu nyame wo me nkyɛn verse 18 na metua wanamumu yo suka metua wanamumu yo ene won boni nyina suka mo bebre nyame ba dia me ye awrade so betua meka me ye papa obetua meka me ye boni obetua meka me di obi atem obetua meka me kontoko obetua meka se me nyai me boni ne me mfonso no man kan kire me na abana mfa nkyamia obetua me soka nyame ba Jesus be pue obetua yenwuma nyina soka edi septi dum na nkyemudum yansa enhyira ne wona wawu awrade Yesu Kristo dimu efiri se ekure wo so onwuma bedi wonachi onyuma pa bedi wonachi onyuma boni bedi wonachi wonsankeka bedi wonachi wona toro bedi wonachi wonya atwom bedi wonachi wonyi nsanyugo bedi wonachi wona kwadworo bedi wonachi die me ne umienu yeye ne ne ebedi yachi wose bibiere ni hodma hinta no me boni hinta no da 32 verse 9 wani buye hwe enipa ma akwan nyinara na obemma obiara sedie na kwan tie so akatua die rade be ye no enti me nua ba bi nua be ma nya wadwinsa wo ye fast enya wadwinsa wo ha enya wadwinsa wani abie enya wadwinsa wutimi yasie wo maame wutimi yasie wo kunu wutimi yasie wo yire da bi awrade ahunu enya fere ma wo
Se wo gya wo kunu na ne be ma foforo akoda enya fere ye ma wo se wo kwa sorry wo ye choirista enya fere ye ma wo se wo ye Sabbath school superintendent enya fere ye ma wo se wo ye pastor enya fere ye ma wo se wo ye D4 enya fere ye ma wo se wo ye evangelist na wo gya nyame ho gya bible ho na wo ni oba wanya wo yire be ma wanya wo kunu na wo ne kwa akoda shame on you ade na wo sisa wadwene ede ni abrabo sei na wo bu amanfo ede ni abrabo sei Samanfo humamani wa unche wa busiamu. Watu masabram. Watu nyami masabram. Watu wa Kristofo asabram. Wuda so num jotu num wino. Wuda so kura braboni num. Wuda so titare da woni maba woni mrantie. Ade na won sachara wadwen. Wuda so kwa sori e tere wo ho. Wuda so kwa sori e bo braboni. Wuda so kwa sori kura bible mu. Na enso hwa brabo bia wo bo. Oh, wasima kwa hinta na nim da. Oh, wona wani buye. Ehwe nipa nyinara kwa nyinara. Ane na wo be ma obi biara sedie na kwantie nyina so akatua. Erade mfa ye boni ncheye nyame ba. Ejam tie ejam nsa ni fa so ho no odima me. Oh, many jisam sami walloya bia wodima me. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Ede wonyankopon okro ni ye wono. Ede nipa nyina ntam gyina fo okro. Wode ni wotiri ni Jesus Christ. Wodima me ni umienu. Ni mo jane be hohoro saboni. Nyame ba, nyame ye biara metua ho ka. Ba biara me ko biara metua ho ka. Dia me kan biara da katua wo ho. Momo ye ma de tene ni ye hia ye. Ni ye mpo boni, ye nwane boni, ye nchiri boni. Ah, adai. Minu aba. Ade na wokeka woni ahon sam sa wodo wo obeka ni kunu asam kire wo wodo ade wo ya wo ye no o de beka kire wo se menu aba mesira mafum mi kunu mafum meyire mafum madamfo mafum masafu buam ne mo mpaye mafum mabusua hwese da wa no anu krokro tisawo anu krokro otrofo tisawo konkonsani tisawo ade na won sa kire wadwen na wunyaye Yesu si wo hwewo anukuro ya wo de gesa niema na asade koto dwumi wo sade koye we won kan kire urade mane mfa nchew ehefa na wo da nura ehefa na wo da nura ehefa na wo kra wo kunu sa wo kwa yie no koda ye bra wo kra ye sa wo kwa yie no hefa na koda ye nyame ba satra wadwen wate enti Job se me apam na me ni mani ba ye o Job 31 verse 1. Oh, na me fameni nhwa baba wa bia no ho fa bia wode na masafo no mu a wa hyehyem wa dohwe mai wa mu na wa hyehyem hyentade bi dia kyekyere no ho na mu ase nyina guwe me fameni nhwa no se nya ne ho fa sitie ne mpoko wate biara no me nia ba hwe wa brabo wo nantie ye wo to amanfo sinti bia do wa sori no mu wo to amanfo sinti bia do wa bontene wo to amanfo sinti bia do wa adwuma no mu wo to amanfo sinti bia do wa ewo busia no mu ante na wote sa wo nsachara wadwe Unum se fast passing your house na wotie no. Unum se Yesu ba. Wodi wo nantie no watade hye be Yesu a kire. Unum se Yesu sira won konkro no ba wo so a wo be ne dance ni. Won tade hye mu, wo kasa mu, wo didie mu, wo num mu, wo bi biara mu. Mi aba. Adai. Me furo kai mo tia me na so na me keka bi kire no. Me nam dwam wo tia me na so na me keka bi kire no. Adai. Edi eni suban ya me de tikriso so mu yi. Misore na me to wefa adwum owura bi kan se wo mko kan nyamsam ba bi o mdo ba bi owura se fie wo de mi nkomo ade je wo so ba so ho odukura de wo so wantimi anka na ton se wa se wo se fie wo de mi nkomo da mi koda wo mu chino ya so ni sa ya chuni di nura o so wonko se wa se ho wo do ba akonyi mo ho kura sini nyamsom wani miye wa bo nsama fa ododo enti yen kura sesem na wo ye no yen kase obi otie kura so da bia ye su bia wo mu no eye bonsam su wote bonsam bai mu sachara wadwen na ma me no ka se pa wose akura bi ase teacher ni no mako bu ma me ni ja na ma me na jija no afa di ade akyinya wo se yemfa wo donye wodoye yemfa wodoye menum nyunu krato na wo mu ko ya doye ne yewura teacher ni fi yewura ho no teacher ni natiwe se wonim se ho no tie wo mu di ade ne ma na wo so wonye wo be de waje wo se hwe me ko bu nja kra na abaji ye na me sa abaji mo nu ya ni we sei subam boni we na de tikrizo sumu ma me wo se sachara wadwe akokora ni abrewa na me fra ne maba ware nhwe wo nsua wo enne wo ni wo nyina na eko abrante no ho wo ni wo na eko abrante no ho wo ye sugar daddy ama obi enya nwanwa nya ofere nya ware ho
wonan na ne wakofa na na koda wo nsachara wadwe wo yire da ho no na wo mpɛ no suban boni we yeda so titi Kristo sum na Kristo hwɛ ya kware nyame ba ɛyɛ mi dese jane ties jane nsani fa so wo se me ka kyerɛ no a se ne tie biara ne akoduro biara wo ka kyerɛ na wo de bɛkyɛw me nua ye ni time biam nti be careful ye ni time biam ebere wo ya ye wo mu no ehu susu hwehwɛ maba wa no jai Fise verse 4 no na Job ka se ono na wo hunu makwan nyina na wo kari manamo tutuyo enyina enti mini ehuhudie bi achi mini ehuhudie bi achi da fise sa wo dwene ho ahunu se obi di wachi wo obi a wo obi a wo som no di nachi wo kanfo no wo hye na nimonyam na wonnim samia wote ani mu duro dia dia wase won pɛ no megyae David Job se wo kari saa niema ni nyinara enti ba bia me wo bia wo hume enti megyae medwane bone on kari mi nsania mu akwa mu hwɛ onyame behunu se mi di mu wonanim Job timi kan ene wo betimi akasa wontumi nka fi se wo yesikani brefo nyame ba adai ye da so titi sa bra wo mu di titi efie kura ye timu no ye no obi nkasa bro no so ye no obi nkasa ebe de wotimi yi Kristo akere wo ho ebe de wotimi hu se wo ye Kristo ni wo ho obro no so fo no pese ye hu se wo ye Kristo ni on pese wo hu se Kristo wo mu proof kira wo moy proof kira wo kunu se wo ye Kristo ni wo de proof kira wo yire se wo ye Kristo ni o makora no proof kira wo se wo ye Kristo ni entimi nya dwuma da adentira ye ne awu mo me yansa kira ya dwen na ni ye nyina no ne ye mbone ne ye papa no ere no obetu ahoka ene de me ko gina so dem nyuma me to ye preacher me ko preach ye bible me ko kinka ye se me ye leader da bi o na mu nya me ye no outside no so no ere na e kan sam kase ye pa nya me ye na dwuma mu no ere na e kan sam kase ya se de kakra no wo mu na ache dodo e de ndi na mu na sa kire amanfo wa dwuma mu yi anu subai no sa ne wo yes sa ne wo but ma Kristo mpie mu subai bi ade wo mu no sakra ma Kristo nya wo foforo woni ne ye bo asu wo no mu a wo hye ye sa taade Galatians chapter 3 verse 27 wo hye ye sa taade wo hye ye nsu dada no ye ni kusu no anipa huna no mu dwana esa ya ser kakra baba no so de ahweye utasene se kire maba mrantie na on bepew enti ya ahweye mrantie ro munye ene papa mpanimfo no kwa wo so wo munye wotene kai mu no wa yi na no ho kakra no atete na yi kakra na boju sei no wa ye na yi na wode pem ene obi kura kan he de o se obo se na on person ye behunu ni tirinyi fita da sane na proverse ka se empanimfo ani monyam no omo adwene no da bi yomo no aka menka se yomo kan ye bone de enye bone but de ntira waka na wo de pema ba wa no sachara wadwen na nye Bible say Job say ohunu sa niema we nyina enti wonyame kare no ohunu se wotwepa wasesa na manifuo mpo kura hunu omu no se wo ye kama pa wo ye perfect Nana, the entire Job woka sa niema wo nyina Job 28 no verse 24 no ono na wo hunu beebiara amekọ enti ya mehwe yie pa ma me papa me pesa me kai wo se beebi biara wokọ se wokọ hye bunke se wokọ hye bomu awurade hunu beebi a wo satellite no wo de opa wo wata de nyina gu ono mo se wo wakoma ni wo hunu enti de me ye na nura no beebi a mekoda ye de wo hunu eniyema bi nsem bi a mekekan ya so nsem bi no wo hunu ene wo se me ka kire no na me gyaye hwe mani gi sam ne se menya nwuye idie me wo agyare wo agya ne nsani fa so hono mo na but the Bible ka kire me se edi se me ti dum nu nkyemu wo twetwe me se obe free hono mo konkrum bia hono mo wo se obe free ho ewi sie free onyankopon ne monyam be ye dan mu ma obi biara ntimi nkom kopim bra Jesus Christ be fa me ne wa ye sachara yadwen na wodi yakowura hono nyame ba wiase sudifo na sori o wiase sudifo na sori na me no mienu hianse sanye ne ye hianse ye ma ye hokwai progress Ewurade ani wo ma nyina hwa abonefo ne apapafo enya ewurade ani hwa abonefo se
wo sachira wadwen pe na bofo ben wo de baabi a waduro no emfa ho wo de waye biara wo se konfo pa wo ye konfo wia pa wo wia dia enso eda ye tutu abo no bo awurade din awurade timi gye no hono a enti nemfa ho ne de maduro baabi a medan no wo de me ne obi na dampa so sesia me tie brother Charles sami sachira madwin sesia se dwoma megai Jesus mejo baabi a woda no enti mpana woda so no hotel a woda no awurade ni wo ma nyina hwa abonefo wo hwa abonefo se wo be sachira wona dwen wo hwa abonefo se wo be jai wo boni mu wo hwa abonefo se wo frɛ baabi biara wo se tia mirika menua wo danger baabi a wo na ehu mami papa dia wo ye dia wo de gro be panti wo se jai wo frɛ wo dia wo ye no de how we baba busia no jai bra na me frɛ wo Jesus Christ ni go abonefo so nya se wo tua won ka na ni wo nso se won sachira won adwene na ni wo nso se won ti no be wu ye Yes Christ be wu jemi no me no wo frɛ wo se nya oboni tie biara wo frɛ wo na ni wa papa fo nso so protect wo mo bo ho by hallelujah we nya mo wori nyi pa wo hwe wo hawo no amane a wo mu no wo de wa bra bo no tene hwe Kristo ni monyam na ni wo so abofo mpempem wiawo wo da wo ma abofo nan e be gina pano so ye de ataban kata wo so ye bo ho bai bara ro so say abonefo ya no ntani sa bambo we bi won de se wonyame kasa kire won say wo sa kire wo madwe no menya sa bambo enti se ye sa kire ya dwen a ye benya bambo e wo ye yare mu e wo ya ware mu e wo ye matete mu e wo ye Kristo sum ye hunhu mu nyine mu e wo ye niema boni biara ye mu no ye benya bambo afiri mu na ye benya bambo se bonsam ntumi nya ye biem emfa ho se ye di na duragu ye yem emfa ho se ye di atete ye Kristo be ye enfoforo obeyi sa ne nyina afiri ye nipadua mu moma ye nsakira ya de moma ye ma ye ho kwai na awurade ni wo so se nya oboni ti biara awurade ni wo so na ni wo so se wunwa dia wo ye nyina wo kuso a wo ye nyina multiply boni no mom ye nyai na ma no so ma ye enfiri ho ma ye enye zero ma ye he said odi ni moja na be wo hore boni no edi samti ba ko nchemu enum no won odi ni moja be pepa ye boni First Peter chira yen say chapter 1 verse 18 go say won na odi ni moja na be to ye nyi sika na biete nyame ba wo domine umie no Job say na ni wo nipa akwan so na wo hunu na mo tutuo nyinara esum ni ho na esum ka bi mpo ni baabi biara obi kaka so de no ho ahinta ehia no se ode obehwe nipa ache dabi ansana wo hunu semia ese woka ana wo hunu nya wo ye wo se won de ehia no so obehwe wache ehia no so obi be di wo adanse akire no Sana Yesu kayo wose wone de John chapter 2 no wose ehia se yebedi onipa ho adanse akire no wodi wonim de wo akome mu wonim ye wo makome mu wonim ye na meka wonim nya me famu wonim osuo mi su wonim awreho mi die wonim de ma wura sa yare wo hare bebrese mu ma me papa ka kire no ne wobe yama wo ane enye wankasa wo pe ane boni bi na de wo wura sa yare yi mu wonu hu ka kire no bompaye su kire no wobe wo no ati wo nyame ba na ni hwa me na ni hwa wo sa wo ka kire na wo de be chewo na waso wa no aka ne mapa no fi sa bonsam de wiase tu America wasesa yare aguamanfo so wasesa yawde aguamanfo so wasesa wo hia aguan so moma yen ka ye bone ne afo so nkire no na ye ne awrade ntam nya kama yen siesie ye ne ntam nyame ba ye lawyer no ho Jesus Christ ono de onyi esika no wodi amaye sitie no wope ono de wonyi esika no wodi amaye nchi sa wo nka nkire no sa papa yi me do no na me woni gye wonu mu sanse wono na wagye me afiri me hawo no mabebrese mu wono e na ama nne mitumi kasa wono e na ama me na nka me ye mumu me na nka me fere ade me na nka adwamamokro no awudie nsankeka entokwa wi nom jot na nka na maye obia na nka maye bodanfo wono ne newa ma mitumi kasa wono ne newa ma mitumi gina wonim na me no wudi nkomo wono na wagye wo wono nso no obetumi asen agye wo woti hoda se wodi ama me no umie no woti hoda se wodi ama me no umie no yakwai ne hinta no ye toa so ya de wuo bebre ye bebo yetuo ye be ya bodanfo ebegu ya ware ebe se ye niema bebre moma ye nkankyere no ne yenyai efiri se na momu ena
menan etintim na maamane amfiri ne kwan so. Job 23 verse 11. Job say o timi ginai firi se o tintim na namo na numu mbra na mfiri ho makura na numu asem esene ne ehia me nyina oba ade ne nka ye ho o se Sania 1 Peter chapter 2 verse 21 oja ye so so ye ne nanamo achi yen kura na numu asem yen fansie na wono no obagiye oba ade ntina nim kire me no umie no na won ka me no umie no ho de waduro sadane bra ne nkyai menua Yesu tu ne nsafre wo wote dan no wakum nipa wadi ewu wapo abusua dane bra ne nkyai nani wade bon atene ne force nani wade bon ye force se ye mbra ne nkyai na obagiye oba ade ya ba ye wo wanim esere wada wasem ema ye hunu saa ya ye bone ya ye mfomso eduru ba bia ahokyere na de ye wurowura mu ye firi mu ye firi saa hawe mu tumi wura yare yenti ye de akoto aduro so san yare na ye mfiri ho esere wada ye ni ye ho ye ntumi nye ho hwe ye pagya ne de ye koye na enso ye hia wo yakoma da so di wachi bebre hunu amane saa mesra ogye won kra fa woni padua tumi wura owu otwa ye boa ye ni ntimi nsesa ntimi nane ye ho na ye mfa ye ho ma obra wiase wei obonefo na sori ye no ma ye nso ano no le sachra ye wadom no ho mobronti amen.